About Pokufo fie so a ne maame pa wo no ne kwan do yi adoba no ya asante hema free saa brand mu no ya asante hema na de tie nse Pokufo fie no tamodi bi di ade no ene tamodi free so no ya na historians am my two accounts nti was say didn't mean na to dwa ansa na ya hyase one group of historians who say wo di Osei Kwame etu ne ho ade so 1797 ena Opokufi di ade sa time no free so 1799 ena ono so 1799 na ne nua ketwa Osei Tutu Kwame Sibebon so be di ade ebi nso hu ne say Osei Kwame efiri akonya ne so November 5th November 1803 ena 5th November 5th December 1 month pepepe 1803 na no ena Opokufi be di ade ena odi ade kopem March 1804 nti you two different accounts e was am me san nko aho eno nko an be be difference kakraba but we so ye hwehwemu because me be atwam na ye dwen say Osei to the first ewu 1731 but with time no and investigations in name especially from Arabic accounts and mention and every man who said or 1717 nti yeah resolve sad nti what resolve here two accounts no one say obedi ade 1797 1799 and another one so say obedi ade December 1803 March 1804 but whichever the case no there yeah ne say Osei Kwame enema yesua fiada no ema ehun say otu ne ho ade so ena okotena adwaben ena akiri kowu nti bra omo yes omo di ni na wotweda amamre kwan so no mu saa bre na mu so na Opokufi isa sesante hene obedi ade no pe ena German for ye kan German ya enemre mu de frɛ no German North District, German South District, Doma West, Doma East, Doma Central omo ne from German ne mu acheminu fa Cote d'Ivoire bontuku mu no ekodi Cote d'Ivoire nti nanka suma mu nyina no mo ya ahemfoma German no ti ho na German for ese omo ntia sese ada na etu Osei Kwame yen san for Osei Kwame mra nti omo start say omo ye revolt say omo ntia se omo ya santifo ni bi nti omo ntia sese yan for Osei Kwame ma omo ntia se se na pa no person de omo fa ho di free santima mu nti omo sha ase no ano owe sa na omo nua no omo bontuku no I from kon KONG no so sha ase se omo so abejon no omo ayen ntia se se mo anfa Osei Kwame ma de a ene bi ye be di e ho na de nchirafo no so di agim ai se mo anfa Osei Kwame ma ayen ntia se ena wasafo so bejon no omo nti eba na omo dom no mo de aba na do so chen de na asante hene a oba foforo oba ya won tena ase nche yo oba ya na just about 1-2 weeks bi na omo start the assembly etan sa no mo ndi si ani wo asuota no ho nti asante hene ko no de Kumasi forces na ko later no ena dwabe ena Nkuranza na on se dwabe ewo nkuru bebre chana se asante achim nkuru bebre wo no nti about the done by ena Nkuranza so on so nkuru pa even current day Ghana no 4 districts Nkuranza North and South Kintampo North and South no so a akofo by na the boy asante hene pa ba ko ne se na o akode a anoden e chen de na German for no ne kon ne wasane de nchiramu de be hia no no timi di omo so nkunu ewo asuota no ho ho no nti eno achi no obeduru Kumasi no anchere saa na odi to mo chese odi ade 2 years no say odi be bosmi du 15 months ene kon saa ntokwa no oba na anche no wuye na wu achiri no nkrofo bibiri my concept de nti eno ye say court dan jembu abobu ebi say na ebia na sikadwampe no anase bia na akonya no ho dwuma die no dɔso won so ebi so hu ne sɛ nkramofo na no motai Osei Kwame chi no ene kwa ne ma wodem ma ne nya so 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 na ebi kura so dwen sɛ ne nua na okoye no tin nua no wo free na ache no wo ye nti na omo so hu ne sɛ ebia na ne nua ne sama na be frɛ ne sɛ o meyi ne ho ano nti no ba to anche wo so no wo ye nti ofa kan wi afia beto aso